na African swine fever we yade ya empreko na yiniti ewo meyimo na sebeya mensin bia bebo ne ho ban afri sa yade no na entrechenti no Kwawu West mensin ne mu mpanimfo de brato ho ya wo mode yesono ato se woye obi a woto empreko anase woyen na aba akofa afri mensin fufuro mu na de abewura Kwawu West mensin mu nyaade se wo mbepene wase wati se agina ye sebeya yade no ayiniti no entretre ewo sa mensin no emu Kwe yare bi abepemu ewo Kwawu West aidin edaso no eye African Swine Fever enam so ama kwe beye 1000 ana womo ato nananum ewo nsiedo we enam so ama veterinary service environmental service ene agrekefo ene assembly na ewo ho no aka wono ho abom ede ohye ato womanfo a womo eton kwe se wonua anase wochi ede egu pan so ewo kwan ho no safo ni nan so eka ho bi abra womo ne Adom News nsentwoni akwesi dwamena etwetwe nkomo no veterinary officer a ono ene wo Kwawu municipality Dr. Mark Owusu ene church nsemnum eche Adom News. Swine fever abaha na say ye the ban ato movement of pig any fresh pig meat sales nti mobia and fan preko mfi ni bom enko abontin mobia nso mfa bi ma mobia ma another pig farmer ema ne farm so be hwe so be hra no obia mo ne de ho ban. Environmental Health Officer a ono nso edi dwumadie ne anim enso edeto enuanom a womo enye kwe se womo enhwe se yarewa bi epie emoa yi emu a womo mo veterinary empenifo amane then a boss spray nyina with collaboration with the vet people doctor no nti yeso a yagusu nti ba ade na mpesemi ka se in case of something for the pre-cool run those who are rearing the pig no they have to alert us. So sign this ya some boy amane so that you bet me about onipa bi ono nso enye kwi bi awo empatem ho Dr. Kasee Owusu a yarewa ebaye ekum ne kwi be de ewo ho no enso edeto officers yi enim se obaye osutie pa won kyerɛkyerɛ bi a womo ede bema no obesan so ehia moa ede free aban ho ewo sika fam no wetimi asan ye kwi edwadie ne biem nyina wie omadwuma wie